Ago, mema wakwa abade batiti obi ka dwumadi so. Meding de Jimmy Hanks. Ya sanya hye bio. Ya reti ayenga kenkan ne so. Eye Ɔkrabiri. Na so ansa na ye befi ase no. Me de aseda kese ma Bureau of Ghana Languages. So wonga ma me ho kwan a me ne orekan won humei. Efe me da cdfi.net ase. cdfi.net ya abaifo bia bia wodigwa. So wo pesa wo ton ade a twane ma ne mfonini na fa kogu cdfi.net. Na wonga wo beto ne mfrew ene wonni nsa wo so. Wonso wo pesa wo to ade a dwodwo wo ho ewo ufi ewo wadwumam. Na ko cdfi.net. Niema na ewo ho no pensen mu ni a wope bia woni ogwadini no nkasa. Michia mo amohwe dwumadi nyina edam ase. Michia Owura Samuel Fosuba. Michia Mrs. Brichum Boating. Michia Theophilus Omani. Mo amaka ni nyina michia mo edam ase. Yemfi ase Ɔkrabiri tieto so esia. Joda bia no petututu na me wo abompe dedawo. Eho na minya efri bi a abefa brodere kokumase mutnan. Midu kumase no okwawuni bia bi a owo fufu ton ma me baabi dai kosi se ade chen. Ode tu manim se mini dwuma biara bedi wo kumase hode a mene no ntena na obema me adwuma aye. Eye me ani gye yiye. Me de ani gye pene so. Okofre ni nua ba ko bai na wode tu manim se wo pese misi wo mfufu no ma won na wo betua me sidi esia osran biara. Efe de biara wo bema me aduan adi mpenga biesa. Mama won anu ansi kra na me pene so. Wo koto atade soro ne fem maame. Dano ara na me fi adwuma ase. Midi asram anan wo kumase no. Obia bia ota aba ho beton apatre ma metse otare bosomtwe ho nsempi. Wo frɛ no maame akua asibuo na obo me sania merima ne mmia nam apatre yi so enya won ho se tam. Me de to nanim se oba biewa me ne no bɛkɔ na opene so. Da bia mani nni me ho so kraa no na obae. Odi gwarie no yesim fi kumase awia bi kodu bekwai. Eho nso ye sangfa efri foforo na ode yen fa mfuturu kwan denche bi su kodu otare bosomtwe ho ene dubrim. Ode mekọ ni fi wo ekura bi a wo frɛ no apewu ase. Sa ekura yi ben otare no pe. Mama akua sibuo siesie me fefefe ene dono na osum me hohoma mani je ne ho yiye. Adeche no mama sibuo ma me nsu de hohoro manim. Esane se me ho pre me se mehu otare bosomtwe nti otu abofra di manim se onko kire me ho. Ya nante wanche kra na yedu bosomtwe ho. Anokwa mani bossu se eda ho hahra na atemdin sa no. Nsema efi manum bai arane Jehovah wunyuma doso dengara. Nyansem na wuye ni nyina. Wabode ahye asase soma. Otare bosomtwe nye otarewa. Se ewie pue na esuhuru no tew kwa. Emansu no ani ye feyiye na se enipa nyinam arani. Otare no da obon kese bi mu. Na mepo akese atwa ho ahia. Nkro ne nkra bebre de da saa mepo yi atifi na ebi nso atwa ho ahia. Kwai a etwa saa otare hu ahia no so yiye emunua ayehron na nkro ne nkra a won adan tetel mu mfita no ma biai ho ye feyiye mesaw emunsu no bi de kama no na mehu ise insu no yenyan mofra pi ba otare no mu begware mia pi so besaw insu no bi ko won afimu ehwani genti mankofie kosi ise mama esibuo ba ho be frɛ me mene no ba ananko fie yedui no na ma aduan sipon so mehu ise brode ameridi no ho ayesom eye me nwa na mebisa mama esibuo nia enti a etesa obua me se ode bosomtwe mu nsu na eno aduan no o se sa wode bosomtwe mu nsu nu aduan a se aduan no ho ye ko bosomtwe mu nsu ara na wode nu aduan wo ho
na nia wonom no nso ye esu a wokosaw fi esuwa bi a wofre no abrewa mu okire mu se abrewa no mu nsu tene kogu bosomtwe mu abrewa no ye bosomtwe ne na eni se onu na owo bosomtwe enti na wofre no abrewa no na anu si pe na mebisa no se na abrewa no ne kunu a one no wo bosomtwe no ene hina mofra a wowo fie ho no pa isiru mu kwa aden a wo sabrewa ni kunu biara abomu a medi no da no wo beka se jamosikani bi de mede brode no si babiara na akosi apatre nam so no kwasem ni me sa manum medidi wie pe na mema abofra bi ko kire me asuwa a wofre no abrewa no eye asuwa a etene kobusumtwi mu wo apewu mfichiri pe emu nsu yefe na abrewa anyoda se opesio se opensio emfa abrewa ho kra one de nia oyara ne se ode ni nsu mabosumtwi edu anopa biara mekobosumtwi ho kogije mani de biara se nipa di ho akoniaba areni efeide na te se nyame chema ayo mani awie minya anamfo beenu okro nu mu ya onyame ene kwame osei mene won na eye bibiara enam ya onyame so tichu na mihu se ne awayi apatre fi bosomtwe mufa mede mama esibuo nso ye se mena enti wantoto masekra menam apatre yiso nya sika kakra na mede bi toto ntama ne ntade metina apewu be se afibia ko achi no nia mihu ni se na okom wo ho yiye esane mepaw a ewo ho ene emu abo nti efu ye din yiye adechi biara mie pi fi nkro a emmen bosomtwemu de nuan ahoro pi babeton ade biako a ewo saa egwadi hu ni se wonton won afum duan yi inye sika wonni sika potse wo saa egwadi yi mu na emum wodi nsisegwa eni se nuantonfo no de won nuan no sesa apatre nkari ana ne dodo biara wo bo a wode frɛ no ebi ne pataafa eyi ye apatre dodo bi a ne bo beye se empeswa ebien ne fa ana se tro pata apatre dodo bi a ne bo beye se empeswa num ana se takufa opa eyi nso ye apatre dodo bi a ne bo beye se empeswa aduonu ana sren ebien eyi hu na wohwe de sesa nnuan no esani se gwadi nti se obi te bosomtwe hu nkro no bi mu na ontumi yi apatre no bia okom na ebekum no enam eyi so nti na me hye ya onyame ma okire me sania woyi apatre fa no ade biako a ebeye ohohu biara a obekọ bosomtwe hu no nwonwa ene okwan a wofa so yi apatre wo ho no eye bosomtwe echiwade se wode okro befa no so ni abosomtwe hofo de ko esu no so ne odwumadua bi a wasen no tra ne tintin beye se anamon dunsia wo frɛ no ponko obi wo ho a na adwuma ne se o sen ponko ton woton biako DJ si didu po ni achi se obi nya ne ponko yi a ade a ohwehwe ka ho bi o ne kenten se obi rikoyi apatre a ohwehwe biribi de hye na ya asiduru efei oka ne ponko to nsu no ani huru tena so a ne kenten si nanim nia eye nwa kra ne se wonfa atabon nhare ponko no wode wonsa ebien na ehare sadua ponko yiti ni wura no ne ye asete se aboa ponko pepepe senia ni wura no de ahohare eni ahoden hare no sara nso na obo ntentefa esu no aninen ekamea ese abranti biara woni ponko bosomchi anope na obiara kra ne ponko obiara twetwa nua bien a na tenten be se basafa sisi ho saa nua yi so na obiara de ne ponko to akwan ahoro pi wo ho a wofa so yi apatre ebinom de asew na ekọ
Nia odi asew beko no bomodin ara se obeko beji anase esro. Otare no mfimfini pe na wofre no beji ana osro no. Eho na ogu na asew no. Se ogu na ochire apatre no bia na weyiyi won egu ni kenten a esi nanim wo ponko no sunu mu. Onkum apatre biara a asew no bekire no. Ode ni ponko yifa otare no ani kosu gu asew no ara kosi se ni kenten no beye ma ansa na wafi otare no so aba. Obeba no na mie ginegina ho a worebeto. Okan apatre no ma won jeni sika santo ne ho kine ni ponko no subio wa okwara na okono. Obi tumi tina otare no sofia no pa kopi manwumre ansa na wabefie. Eduan a wodi no otare no so ne dokono ebro bodobodo. Nchachrewa ahwerew eni ebia nsa kakra. Akwan fufuro a wofa so yi apatre no bi ne nia wofre no tuyi no. Nia edikan no wohwehwe abo a emu ye duru beye sedu. Wode kwai mu hama a eye den dwere abo no. Wode hama bien a emu ye den na eware inso mantam abo akese foforo ebien. Enu achi woka aponko beye se esia boho chechire ma eye se impata. Wode abo a wadwere no pape a hama sisemu no gu impata no so. Eye adwuma eye den yiye. Merima beye besia na wotai bomu ye se adwuma yi. Efe wode asew beye dumien a biara tenten beye se basafadu gu pata yi so. Wo hare de impata yi ko sro. Wodu hope wodan abo a hama tenten kura munu mu biakotu insunu mu. Woso hama no ti de bo duawa bi a wofre no krokrowa mu na wogya no ma eten insunu ani. Wofre se adwumadi se oboto. Saa oboto yi te se nnua anase enkrata bi a wode asisi ho. Wode hama foforo sa hama a esusu abo a wagya mu egu insunu mu no mu. Watwe hama no mu ma emu jire tan senia ebeye a ebetumi aten insunu ani. Wode asew ni nyina bobo hama no mu tware insunu mu wo ase ma eye bibi te se ban bi a wabo insunu ase. Wode abo beye se enum sesa asew no biara anom. Senia ebeye na ebetwe asew no akofem na atrewu mu. Esani asew ahoro no mu dru a eye inti hama a esa insunu ani a ebobomu no kom ko insunu ase. Sani ebeye na wobehu saa hama yi bribiara inti wode nnua nkitwa bi sesa so ma etinten insunu ani. Ewom se wurihu asew ne hama no de nanso esani nnuawa a esesemu na etinten insunu ani no nti enye huna kra. Apatre biara oritwam wo ho no de ni ti pem asew no pe na eyi no nen. Se eba saa apatre no pre nti eya wonam nye de papa. Anope biara wokohwe yiyi mu apatre no nyina na wogya mu gu insunu mu bio. Asew no tumi sensen insunu mu dibeye na wotwe po ansa na wakoyi abehatemu. Tuyi tumi chire apatre pi. Ne eka hu bio ne darewa. Eyi nso wode ponko no ara na eko otare no so. Wode sunam na etuetua darewa no ano. Darewa yi de eta bo apatre a wososo yiye. Ne eka hu bio a wode chire apatre nso ne ache ana ejoku. Wode brel bo ban wo nsu no ase. Wotwitwa akwan toto saa ban no mu de ache no hyehyemu. Eyi nso tumi fa apatre pi. Ebinum tumi to ache oha ni echi dakro. Foforo nso ne nia wofre no atoto akwa. Eha nso obitase edoku ahoro pi ko nsu no so. Nia oye ne se ototo edoku no kine nsu no mu. Woye atoto akwa wonia nsu no mu nno pi. Eyi de ni oto no do esukoko yiba ponko no so ansa na wayiyi mu apatre no. Owie pe na wato akine emu bio. Won a wonim esukodo yiye no nso tumi do esukoko otare no ase pe de won ensa wurawura ntokrumu
chichire apatre a wohihye ase no apatre be se awotwe tumi tena tokru biako mu na se wutumi chire mu anan mpo a wobeba na anan a wofi no asan abehihye mu bio mofra ne mmea so wokwan bi a wofa so nya wonde wofra no awae wode intama na eko wotraw intama no mu di nu nsu no ase ma intama no mu jretan efe wo ma intama no so prekope ma emu nsu nyina songu otare no mu bio apatre biara a obeka intama no mu no na waaye namnen osanamu ade bi ba otare no mu a eye nwonwa yiye wofra no etuduru se etuduru yito a nsu no ani dan ye poto te se esu bi a eyiri no efe nsu no mu tuhwa bi te se etuduru pe se basa apatre no pi wu begu nsu no ani ebi nsu ye mrel te se nia wabo nsape se basa nia wuti no krow no mu ne etuduru atuo nipa ni nyina te won hugu nsu no mu kire apatre se nia wobetumi wobehwe na asansa ne nnoma ahoro nso retew adankrayem wo nsu no so richire bi are edubiri bi nso a ade bi a wofre no ehwie ba otare no so nsu no eni ye poto na ade bi te se dua hohono pi betitare nsu no eni saa ade yi tumi di nsu no eni beye asram ebienpo seba saa nsu no tuhwa kankan bi ma wonya hwene kra wo kro no mu nkoko mpotumi kokro nsu no su kodidi apatre ahuru pi na ewo otare no mu ebi ni nia merebekeka won ho nsem yi apoma woye akese sen apatre no nyina won ho ye fita na wodo srade yiye se apoma to ojamu a na edum odankwan mu a na srade ayenkwan no ani pram eneyi won ho ye na kakra apoma de se obi nya bia orenton da ekonora ne kwansen mu asew na etumi yi won osanamu na wotai bayiye Ɔkrabiri won na wodi apoma so wo kesiye mu wote se etiri a wowo nsubontin mu no Ɔkrabiri no bi ye akese para won bu ye den se enti se woba otare no mu pi a na de je unim kra won mu bi a wofra won atwabon no de wotu amoa wo nsu no ase demu won hu ye fita enso se wotwere won ho a na wa ye tum atwabon de wokyere won wo amoa mu wo nsu no ase se wunya Ɔkrabiri nkwan ne menkani fufu a wubedi agyaw wo ba impo apatefuo senia wondi nkyere no won hu ye fita won akese rekose Ɔkrabiri wonde wontumi nko nsu na se wobo apro wo nsu no ani asew eni tui na etumi yi won yiye paperi won hu ye tuntum wosisai isen apatefuo kakra won na wotu mmon wo nsu no ase ma apatre no nyina demu bi won mu nsoi doso na ano nso ye nam se esane won kwan de a enye inti ampesi hu abom na wotai de won ye komfo won akese te se paperi won de wo ware kakra komfo de wotumi soso te se no ma wonye nakra wo otare no mu won nsoi ano ye mrel inti mofra pe won rese woni ampesi na ekopara prampa haban Ɔkrabiri ma na wofra won saa won ahusu ye tuntum ne ahaban no a edi afra wo ye ntientia kwame anua wo ye enketwa te se komfo won hu ye na yiye eneyi abremu na wota hu bi won nam ye dese moa apatre ahoro no nyina ma a wanyinyin kakra na wofra won saa wodi asewu na eta akire won se obi rimowa pi a etuminya no ntehua edim foforo a wodi ma apatre ahoro no nyina manen wonde wosusai kra enti anka esese wojai won kire ma wonyin ansa
nanso entehua te se asantrofi wo fa won a wafa musu wugya won so a wagya asiade esane sensoi a ewo won mu no ye mreo nti won riye dese ade bi wo ho a wodi entehua yiye wo frɛ no doboa se worebeye doboa wo hwehwe haban ahoro hihye no fefefe efe wo saw entehua pi iguso wo yam meko ene nkyene fra na wakyekire no se dokono wodi si asamrofi kosi se ebeben wodi apatre no nkesua a ehihye won bo a wo frɛ no mruwa no nso ye doboa no bi se wunya doboa ne apema mpesi dia na wutumi hu ade a eye de wo bosomtwe ho obarima bi koyi apatre pi a oton ma ne yiri Jessica ne yiri no nso boaboa bi di je nkyene aduan ne niema nyinaa a ode benua aduan ama ne kunu obia ne tone boase twitwa nkai no nyinaa bo yiyi won sunu nyinaa gu kanchi mu efei otete osrade a ewo hunu nyinaa na onan de ye anwa wo fresa anwa yi se apatrenwa na anwa biara ni ho a esin eyide efei obia yi tone boase hata apatre yi nyinaa wo ewiem osomo ba no ja na ohu apatre no nyinaa ohu wi a ohwehwe papie dua bubu so anoja ode apatre no nyinaa ho so ma wosi ufa won ho eyi ma apatre no ho ye nomenome fefefe efei ohihye won wo kentemu na adechia okofa efri de koba bi koton apatre ho nya adwumawa obia bitimi tena ho fi enwumre kosi adechin we metina apewu beye emfi awotwe no meye madwene se eho na mewu mada efi se wiase yimu beebiara a obi betena a nasumbedo no na ode ye na atenai me bo mama esibuo ma osi nifi a na eribubu egu no bio oyi odan no mu biakoma me dam ade biako na ehaw me wo apewu ho ne se edubri bia na apatre no ho aye nakra bia benya asrama bien ne echi se wukobosomtwemu a kakra wo benya edimpo na abo se ebasa na asetena no mu aye denyiye mehwehwe okwanfofra mefa so anya sika wo ohiabiri mu sabiri mu nyina ne eye a metaye ne se mije adopa etoda bi nso a mekobaide ana se dakro adopa a ne boye impesiwa duesa esane saa kwan a mefa so yi nti ehia meda da bi anwumre a medidi awieti imfitiri rije mfare no abranti bi a wofre no kwadwo bosompem a ono nso ye ohoho wo kro no mu no ba menchen mene no sorry call dan mu ni ode tu manim ne se oba apewu ho nche nanso wehu okwan a se meboa no de a ye befa so anya sikanya obo odin no ma me ho sepel me bisa no okwanko a wanya no okai se enya den kra na ne ehiara ne se metumi aye memini wam kitwa te se osaman ana honhom bi efei esese mitumi sesa memini wam kasa te se opreko bi a orididi efei de na eye mesire mpokwa okire mu se mitumi yesa obeyi ne ho adi se oye obi a otumi fresunsun edi yimusu de sayare enso se mitumi yesa de no a obemama ko hinta obabi anajo so obi a ade bi hu hia no ba ode no beba ni ame wo ho no pe na wafre me nso esese me de saa ne ketwa no ijeso se hunhum bi nia onipa kono hwehwe no esese me kire no musu ahoro a obeyi nia ebeye biara no yebenya sika afi mu